Awurade ase sɛ wayɛ adom na wahu yɛn mmɔbɔ. Mema obiara fi hyɛ apa bio. Mesrɛ Awurade sɛ afe sɛsɛ na yɛwɔ nkwa ne wasomdwie na wahu yɛn mmɔbɔ. Na me ne mmienu da so te ase na wohu me na me nso mehu wote me nka na yɛwɔ ahoɔden a yɛtumi de ayɛ Israel Nyankopɔn adwuma sɛnea bi a wobɛtumi ama yɛn mo. Nhyira nka ne din daa. Amen. Me nuanom adɔfoɔ, ɔman de hyeɛ ɔman Ghana mu nipa ewiase nipa nyinaa mekyia obiara wɔ Kristo mu. Nokware gyidi asafo mma mpanin titiriw abrɛmpɔn ahemfo mekyia mu na wɔ Awurade mu sɛ Kristo asomdwie ɛne ɔman Ghana ne mu nipa nyinaa ntra daa. Amen. Anɔpa yi yɛne wo bɛkyɛ Onyankopɔn asɛm kakra na Onyame asɛm na ɔwɔ nkwa na wasomdwie. Megye di sɛ ɛnɛ da ɛtɔ so mmiɛnsa ɛwɔ afe 2024 mu ɛkyerɛ sɛ Awurade ahyɛ aseɛ yɛ nneɛma pa na menim sɛ wobɛwie pa nso. Hallelujah. Amen. Yɛmmɔ mpaeɛ. Yɛda wo ase owura sɛ wonam adom so ahu yɛn mmɔbɔ na yɛwɔ nkwa ne wasomdwie. Ɛnɛ da yi na wama kwan sɛ ɛne ɔma yɛn nkasa wɔ w'asɛm ho. Ɛfiri sɛ woankɔti w'asɛm no anyɛ biribi a woyɛyɛ. Wogyina asɛm no so ne yɛyɛ ne nyinaa na asɛm no mu nso na nkwa wɔ na nkwa nso nnipa han. Ɛbere yi mu bɛkasa fa yi mu kae adoe no mmɔborɔ wo nso. Ɔnkɔnko tumi no ahode ni asɛm akyi. Baabi asɛm yi bɛduru biara no asakyerɛ nnipa na nnipa te w'asɛm ase ɛhu sɛ Awurade woyɛ kɛseɛ na yɛhyew no yam. Mede matiefoɔ naa hyɛ wo nsa ɔman Ghana ewiase nnipa nyinaa bi obi akoma no obi adwene mu sɛnea woyɛ ma Lydia no na asɛm yi ɛkɔ a ɛtumi ayɛ adwuma sɛnea Awurade wopɛ na yɛhyew no yam. Wotumi nti baabi bɛhyira yɛn na bɛhyira atiefoɔ adom no nti. Amen. Amen. Kristo madɔfoɔ ɛnɛ da yi me no bɛkasa kakra afa Onyame asɛm ho. Na ɛnɛ asɛm a mede ba no mato din sɛ owura Yesu Kristo yɛ ewiase agyenkwa na abonsam deɛ wɔyɛ ɔsɛefo. Yesu Kristo ɔyɛ ewiase agyenkwa. Bibie di adanse sɛ owura Yesu yɛ ewiase agyenkwa. Wɔno mu na nkwa wɔ na nkwa nso nnipa han. Bere a wɔsoro taa din na yɛbusa sɛ hwan na bɛkɔ asase so akɔwu agye nnipa. Bible sɛ abɔfo na yɛ din na wɔsoro ɛyɛ din bɛ dɔnhwere fa. Saa bere ni mu no na yɛhu obi a obɛtumi aba ewiase. Ɛfiri sɛ na abɔfo a wɔsoro na nim sɛ ne na Satan teɛ. Sɛ na ne ho yɛ din sɛ na ɔtoto nnipa no. Enti bere a tun firi ɔsoro ba asase so no na obi enu ha ɔpɛ sɛ ɔba ha no ne bɛtena. Bere no mu na owura Yesu sare sɛ agya no soma no ɔbɛkɔ. Na ɛfa ne wuo so ɛna ama me no mmienu nso yɛnya akwanya bɔ owura ɛbɔ Onyankopɔn din. Na ne wuo no mu nso ɛna ama yɛn yɛbɛda na Kristofoɔ na wɔde ne honhom ama yɛn sɛ yɛntumi mmɔ ne din yɛntumi nyɛ deɛ wɔpɛ ne yɛntumi mmra ne nkyɛn. Nhyira nka ne din daa. Amen. Eti wɔyɛ ewiase agyenkwa na bɔnsam deɛ wɔyɛ sɛfoɔ. Yɛhwɛ deɛ bi o. Bere a ɔkɔm ba so woka Yohane di sɛ meti yɛ 12 nkyɛn yɛn nso na yɛnka asɛm bi wɔ hɔ. Asɛm yi ɛyɛ part 1 ne part 2. Enti medi ka kyerɛw sɛ bɔnsam yɛ ɔsɛfoɔ ampa. Na bɔnsam sɛ wodi ho bɔ na wonya somdwie na wie yɛ owuo. Sɛ wone Satan nante pa ɔmma kwan ma ɔfa wo no mu a owia wo no akun no asɛw. Na Yesu deɛ ɔbaasɛ benya nkwa. Enti makyɛ asɛm no mmienu. Mɛyɛ part 1 mɛyɛ part 2. Enti tie me yie pa. Sɛ wote asɔre fie na woda so ɛyɛ bɔne a ɛsɛ woyɛ bɔnsam deɛ. Wote asɔre fie na woda so ɛyɛ deɛ Awurade mpa. Ɛsɛ Awurade nim mo. Yɛhwɛ deɛ bi. Yohane di sɛm no wɔka asɛm bi kɔ mira. Bacha Yohane di sɛm. Enti yɛ 12 no yimu ayɛ enso no. Bible sɛ wɔto ɔtwease yɛ Satan afiri ɔsoro bɛto asase so. Kɔ. Ɔsɛ na ɔko ba asoro. Tio. Bible sɛ ɔko kɛse ba ɔsoro. Na Michael na bɔfo atu ɔtwease. Bɔfani Michael na bɔfo atu ɔtwease no so sa. Satan yɛ nye abɔfo a Onyankopɔn ankasa de ntumi abɔ no. Wɔyɛ nya nipa ni oyi abɔfo ni bi. Satan ho yɛ de ba o. Wɔnya kwaketwa. Onyankopɔn bɔ adeɛ. Ye mfinhyia ma empim 6 ani aduonu nan mu nie. Ɛbronsam wɔnya mfie bɛ empim 6. Enti wɔnya kwaketwa. Wɔyɛ obi a ne ho yɛ den. Ye beto na asase so ne ho yɛ den pa. Ɛsoro mpo wɔyɛ nya abɔfo a wɔn ka Nyankopɔn bronsam yɛ nya bi.
ana mark yen na bofo aka no ene Saturday into go see ani wo soro komura na woni otwiase na bofo koe na Satan na bofo no mantimi mark yen na bofo nanso enu ntinu wontumi yosu ntinu wanya kwan wo soro ho komura na wotu otwiase kese eti abasa no wotu otwiase kese no tie akwado didi muntie didi owodada aye friend bronsam ene Satan Satan ye dadafo wo dada manaman hallelujah amen wo ye dadafo eyampa wo ye dadafo dada manaman kasa imu ye du obronsam dada manaman onye obi a wono wo ka nipa bom onye obi a opani pa yie ene memba mo tiase Satan wo titi nipa ni Nyankopon temache wo mpese wo nipa ni Nyankopon enya nyonkofa na adwuma ni na no etu ma wo ko no wi opa obesew obedada wasew ete bronsam de adwama dada obi bronsam de krono dada obi wa ma obi awensam wo wu so ntimi yai bronsam ma obi akoji obi kum ya bondua kuno Satan ya dada obi akoyi obi ade ama me no kase ya bu ne kuno Satan dada obi ma akoyi obi ade ama yesi na bo anase ya de ta ya hye na hye na obi wa ya bondua kuno krono bronsam sa no na adwuma wata no dada o so mu pa no wakum hallelujah amen eti wo se otwase dada no aye friend bronsam no wato bronsam ifro osoro atwira asase so ana wato na bofo na aka no eti se bronsam woni ade bi a wosoro bio na wo hu se wosoro ho de wo hu se wosoro ye papa wo hu se asunje ho enti wo mpese nipa bi efu asase so ko osoro ho eti na ni bri nipa bronsam na ni bri nipa papa wo mpe onipa sam na efitete na machi wuri ntia wo mpe nipa sam onyame ye na do ya hoda ma wadwemu no na ma wadwemu nte sa wo asori fi a ye wo Nyankopon afando ba Yesu so am wo ye wadom mo afro ba Kristo sumu na opese wo gye wo nkwa ma wadwemu na ho ene metime ka sai bronsam wo nipa wasase so chi Yesu sai abato na bronsam ni Yesu yina na etom so ba bronsam be wi ni wa ye wo to bronsam be nya no Yesu nyam kotakura bronsam wo nipa be 90% wasase so ede ntia na ba ne ba sa wono yo dadafo wono yo hwiase wono yo odada wo mpa nipa sam wode yare atu nipa so wo ma oba ntimi nya ware oba ware enso nya ye fon ba obokomo ya kwawe ya na enso sakoye ni nipa ye ne djuma sakoye ni nipa penasam sakoye ne pen no wo be Yesu ye wiase ginkwa obewuji nipa minu mienu nti wo je na hine to wosoro no ene ya pono ene ni wo no kura so nifa so ma nipa ye bo Yesu din wo ya no enso yakoma ne adwen de e obronsam ho na enso ba se bebe odwapade wo no ho no akoma so wo hallelujah amen eti mo wadwemu na bronsam wo mpa nipa sam tie ko mura na beti enekase bi ati you say what enekase bi e fi osoro sai afei enkwaje ni tumi bronsam fi osoro no ya pamuri fi ho no tie de e ka osoro wo se afei enkwaje eni tumi eni ahini aye Nyankopon dia ko edentia na ahode so ye Kristo dia efi sai wato ye anoto for eti bronsam osoro kwa no wo no na omo Nyankopon hinya ni ntimi wie peye hallelujah if so no ne pen ho onu Nyankopon pen na hinie ho ti ye to no ana ye se ani afei die ya to bronsam fro soro dia afei ahinie ani tumi aye Nyankopon dia if so wato ono to fo no aye friend bronsam no do dada manamai ese nipa no wato ne fro soro aye dai abasa so ko mura ono na otutu wano ye Nyankopon wono na otutu nipa ti otutu abofo ano awo ye Nyankopon ene dai ye Nyankopon anim awia ne anadwo entwaso no ose aha na won ana wonam odwama no mu na ono na onam ogwama no moja ogwama Yesu moja na dansem so eti ni sunkunim na omati otwiase ne sunkunim hallelujah eto owura Yesu wodi otwiase ne sunkunim wosoro ansana wasa abeto asayi so abeji tumi a ekura na firi nsem hallelujah brother Yesu mai na asayi tumi hye bronsam sawo efisa ka metwa sempana etedo nu wotwe na eba na wose afi wode osoro tumi na asayi tumi erade ahye mensa eti brother Yesu wu ya osoro fe wufom no ena eja ne ji tumi a ne ekura bronsam no edi hye Yesu sa eti na die wosoro tumi na asayi tumi ekura hwan ekura wura Yesu hallelujah eti ye Kristofo ye wura no wo ye wiase agenkwa na tie die edi bronsam achi ko mira na wano won kra dia kosi na bronsam wa timi anyi nipa ekra amfiri Yesu nsem na mom nipa kra kodi Yesu nsem ko mira 20
Mu osoro ne mu a mutiti. Do you tell me say bronsam yourself for? Bra bronsam fi as osoro to asase no. Ana Bible say abofo ne ka say wenti ya omo osoro. Ene mu a mutiti mu. Ene omo muti osoro no. Omo bunto yo yem. Ede ti no omo bunto me yem fi say Jordan da nipa wo twe ase no. Akwani wo hu pa wo. Wonye nipa kido wo. Bi mu so dem ko bo ne ma no. Ewrade omi ya adwum da. Amen. Kristo o ma yen chase. Amen. Bi se we Kristo ni am wadwum no. Onipa wo free soro. Osofo na ni age. Ni yesi afo Onyankopon ahinie tumi agina ayekese. Na yekase osofo ni nye no mkoma ntom yem. Efi se obi o ye anotutofo. Eno twiase na wo bronsam no. Wo free won chen. Wo yen bakitwa. Wo ya kwakitwa. Wo nya kwakitwa. Kristofo di no hangro no. Me say odi no huma ma Kristofo bebre. Adi yo madwuma so enipa bebre nim sa. Wo beti aso dem so ye bronsam dia. Wo mo ti aso dem a o ma fa Kristo so ma to mo ho so. Na so mo ye bronsam dia doso. Ti o mo a o mo ye Nyankopon dia. E de ndia. Every say bronsam dia pade bebre. E wo Kristofo nchen. Yesu Kristo ka cha so mo fo ne say, "Me hu se ewiase sudi fo ne ba." Na so oba, wo nye bibie fi ye nchen. Enti mo me enko. Ishanka radi nda. Amen. Ati mpasem busa o manga na ni nipa etrem say. Bronsam ba wo nchen a, ne bibie ni ho. Wo wura Yesu ka cha so mo fo ne say, "Bronsam no ba ye nchen a, ye de, wo nye bibie fi ye nchen." Ati wo me a me kasa ne wo a wutie me. So bronsam na de wo ye nchen na de ni ye nchen. Na eda ne bronsam de. Bronsam de bia ye bone. Ati obi a bone e wo nchen no. E che se bronsam de ye dade. E ho. Ati wuti aso dem no tolota. Bronsam de ye dade. E ho. Wutwe mpena bronsam ye dade. E ho. Wo yo ba wadefo na mu ku bronsam ye de e wo ho. Wo ye be ma wadefo na wutimi fa wo idachi. Wutimi boyire. Wutimi no ira. Bronsam de ye dade. E ho. Ya fo wadwumam 0 ba ku di ba ku ka ho. Na ye mienu mo nya mfasode ye no man ne ebre. Bronsam ye de ye dade. E ho. Wo ye minister, wo ye MP. Wo for manisika. Ade aye wo nko an ho. Na o man ne bre. Ah, bronsam de ye dade. E ho. Woni obi ye dwuma wo ntwa ne ka. Bronsam de ye dade. E ho. Eto mo bronsam de wo mo doso. Na sa ko yi no furu osoro. Bible say wo surufo ni nje. Hey, onipa wo furu so ye se osurufo ni nje. Ayare gedwa. Kristo wo mi ya adwumi da. Amen. Eti emfa abankop eda aso dem so ko bronsam ma. Na bronsam ye mo na ba. Bronsam ye mo na ba. Akyem kura ntimi na metena. Akyem kura ntimi me face no. Enyu owura Yesu na ba ye a. Enyu owura Yesu na gya na hinye to osoro. E ba ye a. Anka hwan ne betima be face bronsam abeji tumi e won nsam na afiri nsam. Papa ne yenu onyafo na wo ye homodifo nti. Onu pe no timi ba ye. Nshanka Christ din da. Sa owura Yesu ne ne. Enipa bebre bu ndin bone. Ene ebi kwasi Yesu Kristo bi ni ho. Ebi si Yesu gra enye wiasa ginkwa. Na hwan na wiasa ginkwa? Ya wo maame na wo papa na wiasa ginkwa. Ana ya osofo, ana ya wa. Wunnim de woka na wunnim de opa kire. Sa honkuku wo mu a, obi so owura Yesu wiasa ginkwa. Na waboa yen, waboa me no mienu. Eye ni wo no sunti na me yenya dankwa. Hallelujah. Amen. Wase bronsam fi osoro ye so osofo ni nye. Mira. Asase ne akumie. Tie. Na asase so ne omo mutim ene apufo omo mute aposo omo nya dade bacho ye tenva ya wasase so eti bronsam ba yenchen no ede na edi e ba yenchen yenue hallelujah ede ti na yenue efise wa bronsam ne esanya ba yenchen na oba yen so no wa fa ebufu kese Efrise oba asase so no wa fa ebufu kese efrise wonim se ne bra owo no etia woni pribio eti na nya bre wo wura kisosumu wanye nipa bi a omo ya sofo a wo wura mu wanye bi a omo ya sankafo wo wura mu wanya adifo bi wo wura mu eye twuma twa krama ono bronsam eti ne obi nya platform ka sie kwata television so radio station so obeka enkwaji asema kire nipa ama nipa hu wiase wieye se wiase wie aben na wura Yesu ba no na loto no ma na oma no de nama ene sanchani a wo yeye ene etuja ana oyiye kire manfo say me na menya ni we me na me ma we kwabrochire obi pe visa me ye ma nisa kaye me ma obi kwatra brochire 5 years eno fa so be na wo so hallelujah amen enkwaje enwa sama ya twese ka kire akra ya jato na mpasa me ka kire onipa obi a otie me ene ewiase nipa na say Yesu Kristo oba yo benyani wufo hallelujah Yesu onyani wufo bebreo enye wufo ba ko pe asofo hi na enyani wufo wasase so me ka ho me dem ho ka ho asofo hi na enyani wufo wasase so Yesu na onyani obi a wowu a wonya na nai ewo endam yasie no wonya na nai so onyane no na Yesu enum asama sei ensancheni bi enu a echen sei
what the way bad e ba sa chana hallelujah e di Yesu kra no owufo nyane no kra no wa mu owufo say ensenchane kese na mu no Yesu say ensenchane yeso ne say obi be kanya ko se mu odi boy ni bad e ba sa chana adwen e so ne se omo mu kenya me asem nipa se choma adwen no ye huom ne ye muom na mu mutimi yensenchane akese ne ye buom awurade ma yenta se da hwani ye fa obna bu ye bronsam ba sa ye se ye nwie e di bronsam wo de anibere ne da de ba ye wo de ni be ba nji First Peter no 5:8 no we can say bi me chasem nim ye no me chose ne bronsam sutie na ma che se ne ye owura Yesu Kristo sutie hallelujah amen hwe wa bra bo yo wodi wa bra bo to chacha bronsam ba sa ye se ye nwie e di wa wodi bronsam chi bia de e da ne e di wachi wa makwa bronsam de bia ba ho bia e da ne di wachi onyame ma ja se da o se da die efise bronsam no fa wa o da da wa no ku wa wie ye no asa kwatem obi okatom bia so due na da so awurade mie wadwum amen awurade mie wadwum enne oba be se beto tade material ani boode eso 5 years 6 years 3 years eso no pam ne kete okota so dem no de hangachi fatale ne bo na yede na material no ntimi ma de opam ye ne simtres no ampam bia ntare obo na nkova ho ukaka musi nyamsom dia wokumam na enye di so enye wa hofadie ne che onyamsom ni ne ebeka ho asem Yesu wo mi adwum da amen nyamsom wokumam ayampa na ma che se kuma no so emu ne anim na yerade efiri baye eti me pa chaw hwe wa bra boye eti wo wudi bunsam chi bia wo makwa ma wo ne bunsam na nti bia no die ne di wachi na wonni mu a enyo bra ta so dem bia ne benya nkwa me pese me ka chaw sa eti bunsam no chi edue no ne bia ne bi ne ko First Peter 5 verse number 8 8 no se eti wasi si osoyefo na kwan ko mura wasi mo ni na ho wasi Bible say na Peter say yemi ye ni na ho wo ye Kristo ni awen efiri say sa ko ne aturi fi oso beta sa isu a duedi na chi a wo fa bufu a woda de nipa akọ owuo mu no wonnam no bubum say data apo bi a yerade amane no hallelujah amen ye ka so bi a ye ho ya meme no wo ne yerade e obi nti obronsam anya ponchin tutu no baye ana sabe nye nwan nti no baye ana enye ewiem no manti no baye na emu no due no de ma hemfo so enipa hallelujah ezi wo mo ni na hopa obronsam fa wo mu aba sew obukun me say bronsam ma bawe bi ankon no anuonyam a ewo busum na ekura no wo si su ane ma me mutu no fo wante wa wo ba kwa wo mienu they say onya ba ma bi anware no na braba say bronsam say na brabo wo wie no wa je na de papa na ede efunisa bronsam oba opa na de papa bi e wo nche bi na o yedade na je efunisam oh what is safu bronsam ye safu bronsam man tokwasi o man mu ntokwa we se mentem wase no de bufo hyewem na omai hwe mu deguo onua woni nua dade e onsuro onua boni nua tuo ne ekum ni patsem ponchen akoye na yesa anso sa bronsam ni nipa dono enipa panasam enipa agini tum efise Yesu say sa udom ya yedade di ma hyede so sa so do bronsam so be obi di bronsam hyede so na mbacho entokwa Yesu ne mani pa kuntokwa hallelujah Yesu ne mani pa wensan Yesu ne mani pa ebondwaman Yesu ne mani pa twaloto ahoye Yesu ne esa obi di ahoye aya ahoye banimu sama wagu obi aware ye Yesu ne kire za sani mi na ya bronsam e di kire sa wo do bronsam na on na hyede na wudi so efise obi awdo no on na hyede na wudi so na mbacho wacha so dem ho hyede na wudi so na ye sari Kristo fo se ko bo bronsam ma na de ko bo bronsam ba no oni obi ku na twempra ono ko bo bronsam ba no mi ka se obi kwa no sansa na ko asol dem awurade sacha mai amen hallelujah na ko se na wafam baba sha o motuam na ko twa petition na ko tan so dem na nyamwa asofu ni bia ba me se omom ka no kure na ye se omonya papa ene asazu ye se omom ka no kure na nya papa joda da nipa na omo nipa gye omutum awurade hu mobo eti hwon su ye eti bronsam me pa cha se oye dadafo me de manu besi me se part 1 part 2 ebere ni nti enchem me wie na ma part 2 no ma ba che owura Yesu Kristo se oye wiasa genkwa wo se mu so twase na nkwan efu se wo bum se tata wo po bi amane no hwa wo ka Genesis 3 verse 1 na kan kasa bi wo na me fa asem ni me wie part 1 me wie Genesis 3 verse 1 kan kasa ni wo na me fa asem ni me wie hadia me pesa me ka cho sa bronsam wo titi ni pa eni nyame ntama se acho wo hu se bra Onyankopon ba di nna no ene Onyankopon di ni me na hye nipa se onipa na ntu ni eni me di sa de ne ha bronsam eti oba asase su no sa tumi ni enu nyama ne kure nipa na Onyankopon ba nipa nchen bribia Onyankopon ni nipa betra oni nipa bobon komo Onyankopon no nya dam bobon komo wo di ntu no
hallelujah Amen. no but nana adam chen on nana adam ne if nana adam no nya damfo biara woni mo anko ne nete woni nua ne ho to Yakobon no obi nipa nchen ati no nya me pe nipa sa de nti bronsam fa sa ekwan bia so dada nipa ma woni Yakobon tamte anka nipa ni haw ke nipa ni amane akoya o enso nipa pesa akoya asem echi Yesu ti asem esi ye ko mura Genesis 3 verse number 1. kan intenta mame Onipa so odi ko Osina owo ye ni frechi. Oye ani fechi ewura mu wa Onyankopon ye wina owo kire oba ni say na owo ka kire oba ni say ampa na Onyankopon aka say bronsam ne wura owo ni mu ana okokọ oba nche okobisa ni say so ya ampa say Onyankopon ka say mu ni tumu ha ndra nyina tumu ne be na mu ni bia na na oba no ka kire ana oba ka kire owo ni say tumu ha nia de aba ni de ye dibi nanso bia esi drone mfimfie no na ba de Onyankopon aka say edi bronsam ope wa dada wa na wa jade afun nsem odika ba wo nchen na obusa wasem na wa hwe de ewo wumu ani de bo sha awurade ahyew wi paper no osom na nim de ne adwan ka ho na wa ji bibia afun nchen edu wo se de ogu awade no o shala bebusa say ukun ayo bo akọ man he wo su wa hu nya so ba warefo wo ka unukun ntamasam kye pe ani ugina so ani ne ni brewo ani oji ukun firi nsam mo adwum na ho hallelujah twaso me ko eni bi na de shi mfimfin no eni de Onyankopon ka say me ye ni bi enso me fa nsanka na mo enwu na ye mu ko na owo no ka kire oba ana owo no ka kire oba ne say enye owo na enye owo na obewo na emu no Onyankopon nim say ka adwen a bronsam de hye nipa trim bronsam de adwen hye nipa trim say Onyankopon kra no wo mpa nipa sam enti no say eduadema mu ni efize mu dipa mo bet so no Onyankopon bronsam ye dadafo na ni pri nipa wo mu say Onyankopon hye nipa no nyam edo be say no nyam na filipa ensam obetiti Onyankopon nipa ntem na ka nipa nko wa ha nipa aw Onyankopon na obe adam no bra Onyankopon be adam no bronsam anko ho bra ofri ni nche na bronsam ye dade okọ ho edo nipa bia onyame bem bia no bronsam timi mewo onyame so before bebe on sana sam ye dade atu mu nya wa cha so dem hallelujah eti mo adwum na ho bronsam fa sa kwati kwan so ma anuonyam a na onipa wo Onyankopon nim no ogi fi nipa nsem Kristo madofo o my Ghana nipa ye Kristo mumu ya dwum na ho asama me de mamu nie semutitiatia ni say bronsam ye selfo na Yesu yi wiasa genkwa patu anie patu baba awurade mi wadwum no nhyaw o ma na somdwe no ntra bebe wo bia utita semi a na wo so wahya ma obi nso nya bi atie na aboa na amadwumade na tumpom mumu ye hwe kram awurade na ye hwe kram awurade a ono so be yemo awurade somdwe ni ntra da amen